Abusuafoɔ yɛkɔ so ara ma wakɔ aba ɛba Attention TV na ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛne wo bɛdie ɛyɛ nkɔmmɔ a ɛbɛhia wo attention paa nti mɛsrɛ wo sɛ wobɛgye berɛ na woahwɛ dwumadie yi live na ɛnnɛ dwumadie a yɛde brɛ wo yɛato ne din mehia attention mehia attention ɛbɛyɛ dɛ woatumi aka sɛ wobɛhia attention ɛkyɛ sɛ nipa no anyɛ a no deɛ ɔreyɛ no etwa sɛ wode w'adwene kɔ deɛ ɔreyɛ no so. Deɛ asi da a ama ne nyinaa aba atwa mu no, etwa sɛ saa berɛ yi wotwe w'adwene si so. Enti ɛnnɛ yɛwɔ ha a yɛde dwumadie a yɛde brɛ wo a yɛato ne din Mehia Attention wɔ Attention TV so na wohwɛ yi. Me din de Ɔbɔfo Michael na metwa me ho sima, metwa me ho kɔba a ɛnnɛ yɛwɔ one on one interview wɔ Mehia Attention so. Wɔ Attention TV eh, mayi nipa korɔ de akyerɛ wo. Ɛba sisi ɛ. Edin wei yɛ din a anyɛ ara sɛ wobɛkae anaasɛ ɛtwa w'aso mu da, anaasɛ ɛda so wɔ wo tirim a, megye di sɛ wobɛgye atom sɛ din wei abɛyɛ din a Ghana ne wiase afanan nyinaa obiara nim din. Maame Gyamwa yɛ din a Ghanafoɔ nim wɔ most of yɛn sini a yɛyi wɔ TV so, most of yɛn series a ɛretwa gu. Yɛn maame yɛ ɛɛm sinitwani. Ɛnnɛ yɛaba no n'adwosuo anaasɛ n'adwuma mu ɛna yɛne no reba abɛtwetwe nkɔmmɔ ɛwɔ Mehia Attention so. Maame Gya wakɔ aba? Yɛ agya. Na ɛte sɛn? Nyame adom. Na wo nso ɛ? Nyame adom, biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Always looking good. Thank you. Ɛɛ sɛ asɛ wonyini da. Wonte aseɛ. What has been your secret? Nyame ne ahwɛyie. Ee Nyame no deɛ asɛ mo kaa na mo daadaa yɛ paa na. Ɛyɛ nokorɛ Nyame ne ahwɛyie sɛ wote ase ɛyɛ Nyame adom. Okay. Ɛna wohwɛ wo ho so yie nso a dabiara na wote sɛdeɛ woteɛ. Nti kwan bɛn na wofa so a wohwɛ wo ho yie? Number one wobɛhwɛ w'adidie mu yie. Ɛɛ wonnonom nsa basabasa a. Wahu, obi wɔ hɔ a ebia ɔbɛnom kakra koraa ayɛ sɛ wode limit to ho. Na wohwɛ w'adidie mu yie a, mefeel sɛ ɛno ara. Hwee nni baabiara. Aduro biara nni hɔ a wobɛnom a wobɛsan ayɛ young da. Ne nyinaa no, wobɛhwɛ w'adidie mu yie. Okay. Um, abusuafoɔ, Maame Gyawa na yɛne no ɛba abɛtwetwe nkɔmmɔ ɛnnɛ ɛwɔ Attention TV so. Na ɛnɛ yɛn nkɔmmɔtwetweɛ no ɛyɛ nkɔmmɔtwetwe tew. Maame Gyawa, wohia attention. Paa. Ei. Ei. Sɛ sɛn? Nti, Adɛn nti na wohia attention? Wo ne me kasa yi na nka mayi m'ani ato nkyɛn sei a, nka nkɔmmɔ no ɛbɛyɛ dɛ. Wohia attention. Paa. Maame Gyawa yɛ din a nnipa bebree nim. Ɛyɛ wo din paa. Mepa kyɛw dɛn? Ɛnyɛ wo din. Me din ankasa de Mavis Yeboah. Na Maame Gyanwa no deɛ agya adwuma yi mu ara na mebenyaa no. Ah, na kyerɛ sɛ wo din paa de Mavis. Mavis Yeboah. Wobɛkae year kɔ a yɛwura ase? Yɛ a na menkae nso mekae aboro 20 years. Na meyɛ Akan drama. Nti, eh, what a, eh, eh, Series anaasɛ ɛɛm sini bɛn na woayɛ yi a yɛbɛtumi de akae wo bebree? Me movies deɛ bebree, Baafoɔ, ɛɛɛ Ama Bonsu, Park World, ɛɛɛ Ɔyɔnko Pɛ Me Sɛeɛ, Blackie, movies bebree, Nyankontɔn Yusu Me, Bandex Yusu Me, Ansana Nkyɛnkyɛnfoɔ, me movies deɛ bebree ɛna Mayɛ Akan drama da sɛnea mekaeɛ na mede starteeɛ ɛna afei nso mebɛyɛɛ payday ɛna mebɛyɛɛ car wash nso. Na obi bɛbisa, wo wura mu no sɛn na na wowɔ akyire no, wo wura mu no, sɛnea wowɔ akyire no wohuu no ɛna wo wura mu no nso sɛn na wosi huu no? Deɛ wabisa asɛm o. Na mete fie bi mu na mehuu bra bi na ɔyɛ Akan drama. Na m'ani gye ho nti me ne maame te fie no mu bi nti ɛyɛ a ɔno na na Meba hɔ na meka kyerɛ no sɛ, Ah, m'ani gye wɔn adwuma no ho na ɔse wate, ɔkwan ba mu a, ɔbɛba abɛfa me. Na na menim sɛ, kyerɛ sɛ mewuraa mu ara na mepagyaa nneɛma akɛseɛ sɛnea na mehu stars no. Kyerɛ sɛ, ka mekaa sɛ mewuraa mu ara na madu akyiri no, sɛɛ na ɛnyɛ agorɔ. Wowɔ akyiri a, wohu no ketewaa bi. Wode wo ho hyɛ adwuma no mu a, ɛna wohu sɛ saa adwuma no, emu trɛ. Ɛnyɛ easy sɛnea na yɛhu no no. Sɛn na wusi huu no sɛ ɛtrɛ saa? Ebi ara ne sɛ, hwɛ sɛ mifi Akan Drama ara na baabi a mabedu yi, more than 20 years, menkae year no but akyɛ. Na meda so nam fam foro trɔtrɔ. Sɛ woate aseɛ? Nso ebinom kurakura cars, ebinom asisi wɔn fie. Mehu binom yɛ nneɛma akɛseɛ akɛseɛ. Me wura mu no menhu no saa. Dabi, asɛm a woreka yi, na na sɛ wohwɛɛ wo wura mu no, na wo tiri mu pɔ anaasɛ w'ani so ade hunu sɛ wo so wobɛtɔ kaa. Ah. Na ɛyɛ wo nneɛma na woatoto no yie anaasɛ ɛyɛ dɛn? Ɛnyɛ nneɛma na mantoto no yie. Ɛɛ, na ɛyɛ dɛn? Me deɛ mehu no sɛ number one mɛka sɛ ɛyɛ Nyame na ebie kwan no ma wo a na abie. Number two mefa no sɛ ɛyɛ tire because yɛn nyinaa yɛyɛ adwuma baako. Na mekae sɛ nansa yi yɛse yɛrekɔka yɛn movie yi a akɔ fam yi ho asɛm wɔ conference center na yɛapɔn. Na obiara tu ne kaa. Na menam na mennya baabi a mɛfa kaa koraa, na kyerɛ sɛ ɛyɛ mmɔbɔ. Menantee ara kɔ akyiri ansa na obi rebɛto me na ɔmaa me lift. Wohu sɛ ahomete paa. Obi a wowɔ mu dadaada ansa na ɔreba o. Nti adwuma no deɛ, ɛne sɛ Nyame na gyama ɔde bɛdom wo. Saa na meka. Deɛ woka yi, na kyerɛ sɛ from wo part no, Sɛ yɛka sɛ sini aboa wo bi a, wobɛka sɛ aboa wo anaasɛ apira wo? Aboa me baabi, ammoa me baabi. Kyerɛ mu. Baabi a ammoa me ne nea merekekakeka yi, sɛ bɛsi nnɛ mehan obi fie, meforo trɔtrɔ. Oh, sa wohan obi fie? Mehan dan. A ɛnyɛ dan a m'akoma pɛ sɛ, wohu sɛ obi wɔ hɔ koraa a ɔsɛ ah menya ebia 2, 3 bedrooms na ebia akwadaa a me ne no te wɔ ne dan no, eh, obi bɛsra me a wɔnya ne dan na ɔpɛ, menya no saa, compound house. Ah, Maame Gyawa. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no. Ɛna kaa, menni kaa, so ka mewɔ nketewa yi bi saa Picanto ne hwan hwan yi bi koraa da mu a anka ɛm sɛ kɛbɛboa. Because waa wonim sɛ yɛ adwuma yi sɛ wokura kaa koraa na wokɔ set so a yɛ treat wo yie. Menni bi. Nti ɛhɔnom no deɛ amboa me. But baabi a mɛtumi aka sɛ aboa me nso ne sɛ ama me din na ɛnneɛ nnɛ yi mpo meyare. Saa din no nti nkurɔfoɔ hwɛ boa me ma mekɔ hospital. Anaa menam dwom a yɛkyɛ me adeɛ free. Bi a mekɔtɔ mekɔ pagya ne ti wɔn ah! Maame gya wawo a, oh dabi dabi fa. Ebi wɔ hɔ a metumi foro trɔtrɔ na driver no afrɛ mate no, ɔse maame no a waforo seesei a ngye ne sika. Wahu maame korɔ? So wahu no? Ɔno na ɔyɛɛ movie wei, ɔno na ɔyɛɛ sei, ɛno nom. Ah woforo trɔtrɔ? Oh seesei nyinaa trɔtrɔ na meforo. Menim sɛ bi a fa dropping. Dabi paapa, dropping no meyɛ a ɛmmoa me. Me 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 nnaadaa wo. Na maame gya sɛ wo sini no twa ne yɛtua wo ka? Ɛɛ yɛtua na akatua no mu nyɛ du, sika no mu wɔ ha. Wobɛkae adwuma a for the past bɛ 20 years woyɛɛyɛ akatua adwuma bi a woyɛɛyɛ akatua no baa tumi sɛ yes wei deɛ akatua yi deɛ akɔ me ho but woammrɛ saa so so. Wonim sɛ menyɛ adwuma meyɛ maa me thousand cedis da wobɛgye adi. Oh maame gya wa oh gyae saa oh gyae saa. Menyɛ adwuma ma yɛ maa me thousand cedis. Producers ne hwɛ wo. Ɛna meka nokorɛ obi mmra out mɛka sɛ maame yɛ twa ntorɔ ɛbɛyɛ me dɛ. Sɛ wo sini a woatwa for the past 20 years. Menya thousand cedis. Sɛ woayɛ adwuma no awie woawie thousand. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Menya thousand cedis. No, uh, um, sɛ woka ne sɛ yi a, it look so scary. Ɛne ah, sɛn na wasi akɔpi all these years? Eh, woanyɛ adwuma bi ambata ho a, na wode ɛno nko ayɛ w'adwuma deɛ. Ebinom deɛ, ɛne sɛ, ɛno na mekaa sɛ, ebia sɛ ɛyɛ tire o, sɛ nso wɔn Nyankopɔn na aboa wɔn o, wɔn deɛ wɔtumi gye no akɛseɛ nti ɛboa wɔn. Na me me paa deɛ, Sini sika di. Nti meyɛ adwuma ka ho sɛ wobaeɛ no, meyɛ ahweneɛ ne adeɛ. O, me hweneɛ no ɛnkyɛɛ biara na mede kɔ akyi. Na waa wode nante nante. Na meka kyerɛ wo, wobɛto me tɛm abɔnten so na ahweneɛ gu me kɔn mu, ebi gu me nsa so a, ɛbɛyɛ wo nwanwa. Na mede kɔ akyi, ɛnkyɛɛ papa biara. Megyae akyi nkɔ nkyɛn. Maame gya hɔ a. Asɛmpa na meka kyerɛ wo. A wo din obiara ti din a obiara bisa wo maame gya hɔ a. Yes. Time a mekɔ akyiri no na yɛ start Cow and Chicken but na me din no nhyɛ da mmaeɛ but na nkurɔfoɔ nim me. Na nea ɛmaa megyae akyiri kɔ koraa ne sɛ mekɔɔ Medina na mama yɛapam kyɛ ama me a ɛkyɛ no metwe bɛto me ha na mahyɛ long sleeves ahyehyɛ socks ne adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nka obi nhu me. Na ɛyɛ a bank bi anim ɛbɔ bɛyɛ four a Gyina hɔ a wɔn kɔn a mmaa no tɔ adeɛ waist beads ne adeɛ yi nti yɛgyina hɔ na mehu sɛ mmaa bi ɛtɔn adeɛ gyina wɔn pɔinte pɔinte na mesɛ ah sɛ nkurɔfoɔ yɛ awu nti medane me ho akɔ ɛhɔ a na baako di mirika baa na adeɛ ɛso no ɔsue sii fam na ɔtuu me kyɛn wɔn na sista no asɔ sum ɔse maame yɛgyina awia mu a wo nso gyina awia mu bi adɛn adwuma no woagyae ɛsu paa o Afei hɔ na me nso me werɛ ahow na mese mengyae ɛ, wobɔ mpaeɛ a ɛyɛ anka. In fact, mesesaa me nneɛma nyinaa guu bag no mu na mebaa fie. Firi hɔ na mentumi ankɔ akyi bio. This is so touching. Wa wa kama me werɛ koraa ho. Me nnaadaa wo. Sister no suiɛ. Ɔse adɛn yɛyɛ gyina awia mu a Wo nso wogyina wiem anaa? Na mengye ndi sɛ yɛboa na matwɛn wo. Sista no su ma mesu. Nti maame bɛgya akyi. Nti na mewɔ umbrella ase na metɔn adeɛ. Ansa yi na mebɛnya kɔmputa. Ɛno mpo through me yareɛ yi ara interview na obi kyerɛ me sɛ kɔmputa bi si. Asɛe kakra. Mɛtumi abɔ me mu me mmɛfa. Mɛyɛ no kakra nkakra nkakra. Asase no kakra 8 months ahye agu. Because na sika sɛ nti afei na mawie a. Mame Gyawa, um, ɛyɛ akɔyɛ sɛ wo story ne nkurɔfoɔ bi deɛ ɛyɛ fa kakra, ebi nso so ɛsɛ. Was there something a na ɛwɔ sɛ woyɛ a woantumi anyɛ nti na ɛmaa saa nneɛma wei nyinaa happen yɛ anaa? Ɛno na mennim. Mennim sɛ biribi wɔ hɔ a ebia ɛsɛ sɛ meyɛ a. Me deɛ a menim ayɛ mpaebɔ. Mebɔ mpaeɛ wɔ so. Na obi bɛbisa sɛ, Woyɛ w'adwene sɛ sini no a wowura mu no, wowura mu with passion anaasɛ ɛyɛ woreyɛ de apɛ biribi? Adwuma no, na mepɛ. Na me ankasa no, mekɔ sukuu ne adeɛ no nyinaa, mede me ho hyɛ play yɛ mu ne adeɛ, na wɔn de woyɛ ade, woyɛ ade, w'ano awo, yɛkyerɛ wo biribi a wotumi ka. Nti adwuma no, na mepɛ. But na mepɛ nso a, wɔn a mehwɛɛ wɔn so kɔeɛ no, na mehu sɛ wɔreyɛ no, wɔkɔ wɔn anim. Nti na menim sɛ mewura mu na mede yɛ m'adwuma a, menyɛ mmɔbɔ. But na mehu no saa. So yɛnya no saa. Um, upon adwuma no a woyɛ yɛ nyinaa, sini adwuma no nyinaa, directors bɛn, producers bɛn na wo ne wɔn ayɛ adwuma a wohu ne sɛ wei deɛ wɔboaa wo? Ok, ɛneɛ mɛdi kan atena ase, asɔre atena ase, Nyankontɔn production, ɛyɛ Mister George Walker Darko, papa no ɔboaa me paa. Kwan bɛn so? Kwan a nea papa no yɛɛ yɛ me fɛ koraa ne sɛ mewom ɛna me maame bɛwui, me ankasa me maame wui na mewɔ 10 years, nti me nana na ɛtetee me, nti aberewa no bɛwuiɛ. Na aberewa no wuiɛ, nea papa no yɛ maa me, ɛboro m'adwene ne me nteaseɛ so. Papa no yii cars two kɛseɛ baako ɛna nea wɔde kɔ float tɔn CDs no nso baako sɛ ɛne me nkɔ na nkɔtwɛn me kɔsi sɛ mewie. Fuel no wie metua ka, wɔn sɛ daabi, bɔs ama yɛ sika dada. Kaa no na ɛkɔ sesa Mattress, yɛhia biribi, even mortuary koraa yɛrekɔ no, me car baako yɛde m'aberewa no kɔɔ mu. Na ayie no Saturday no, ɔsesaa ne directors, eh, ne eh, camera men ne ne nkurɔfoɔ nyinaa live, convoy ankasa yɛkura no ase no gyee din na ɔbɛtee me. Saa deɛ na papa no yɛ maa me no, me werɛ mfi da. Ɛkyɛn sɛ ɔkukuru sika kɛseɛ bi kɔmaa me because saa time no yɛwo me baako pɛ yes yɛwo me baako pɛ aberewa no nso wo me maame nko ara nti me ɛna me te hɔ nti ɔboaa me na me sie aberewa no saa adeɛ no nkoa nti no na me gye. biara mekɔ me nkotodwe anim a mebɔ mpaeɛ ma no sɛ Nyame nsa mpagya no bio. Na ɔno na nka ɔne me yɛ adwuma bɛsi na nka menyɛ mɔbɔ. Wow. Eh, baabi a eh, Nyankontɔn Films wɔ biara no, yɛka sɛ Nyame nhyira no. Eh, sɛdeɛ yɛ maame ɛka wɔ no, sɛ ɛmpa mfiri wo memories mu da. Obi foforɔ bi wɔ hɔ bio a, ɔno nso so pay much contribution to. Producers no deɛ mene ɔmo ayɛ adwuma bebree, otua ɔka wie ɔne ɔni asɛm bio. But mɛda Kwadwo Nkansah Lewin nso ase sɛ m'ani bɛyɛɛ me ya last year mu meyare malaria ha na ɔtee me nka no ɛhɔ ara na ɔfrɛɛ me mɔmi mate sɛ yɛsi wɔ ha mesɛnde wo sika mehwɛɛ me phone so a thousand Ghana cedis ɔyɛ adeɛ na ɛyɛ me fɛ because industry bebree wɔ mu mmaa ne mmarima me ne wɔn yɛ free paa ɔno pɛ. Sinifoɔ no nyinaa a wo ne wɔn yɛ fine. Ɔno pɛ, ɔno pɛ. Ɛna mekae sɛ akyerɛ buruwa nso Buronya duiɛ ɔfrɛɛ me na ɔse maame metee wo nka o but nneɛma mu nyɛ sesei adwuma no akɔ fam gye kakra na fa tɔ aduro bi na kɔ mu. Ɛno nso yɛ me fɛ. Apart from that deɛ obiara mma. Sɛ sini adwuma a wayɛ no nyinaa wɔn a wo ne wɔn abɛdi nsa wɔ so wɔn a wobrɛ ma wɔn no nyinaa no Wo yare yɛ no sini ni bia ntimi apart from Kwadwo Nkansah ne Akyere Buo a wɔn aka ni obiara nte wo nka. Obiara te me nka, ebinom frɛ me sɛ nea wɔn ate ni ɛyɛ ampa a mese ae, ebinom nso mfrɛ, ebi koraa mefrɛ wɔn a wɔn mfa. Na ɛyɛ dɛn na wɔ me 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 akyire yi koraa na mete sɛ sɛ wɔbɛkae a mehyɛ da bisaa wo sɛ ɛɛ yɛse w'ani bɛfirae. Nokwasɛm bɛn ni? Ɛyɛ nokorɛ, last year September mu ɛkɔ October yi no, da koro mewɔ hɔ anwummerɛ a na awɔ te guu me so, na na nsuo atɔ nti na me feel sɛ ɛyɛ nsuo no a atɔ no. Afei anadwo no manda, me ho ayɛ hyehyeehye na me mehu sɛ me ho nyɛ me fine. Nti mesɔree ahomakye paa na mekɔɔ hospital, baabi a ɛyɛ a mekɔ a yɛhwɛ me no, mepɛ sɛ mɛbɔ hospital no din ansa na mekɔ hɔ. Nti mekɔɔ hɔ na wɔn maa meyɛɛ test na wɔn sɛ malaria nti wɔn bɛwɔ me paneɛ. Nti mekɔtɔɔ koko ne brodo na menom sɛ merekɔwɔ paneɛ. Mekɔɔ na wɔwɔ me paneɛ no mmiɛnsa wɔ me to. Na wɔwɔ me paneɛ no wieeɛ a na m'ani so yɛ me tuu te sɛ wogyina dan mu na yɛdum light ato ansa. Na meka kyerɛɛ nurse no sɛ, Ah, menhu hwee. M'ani so yɛ me tumm. Na ɔse, Oh, madidi anaa? Na mese, Yeah, madidi. Ɔkaa sɛ ɔbɛwɔ me paneɛ no nti medidi. Na ɔse, Oh, wobɛgyae yɛ paneɛ no a medi. Afei deɛ mekɔeɛ a, m'ani, m'ani, ei, m'ani o, na menhu adeɛ. Nti ɛwɔ mu a afei na asɛ mehu kakra. Na mehu nso a, mehwɛ TV a asɛ yɛretwe nipa no aso na nipa no ti akyea. Sɛ obi reba a, mehu no tenteenten, ɛnan no a ɛsi hɔ no, ɛnan no asɛ ɛsi hɔ a na ɛko ato hɔ. Menhu nipa no anim. Nti mekɔɔ eye clinic bi, ɛno nso mempɛ sɛ mɛbɔ din ansa. Mekɔeɛ a wɔde m'ani hyɛɛ wei no mu a na ɔse ɔyɛ glaucoma na mayɛ lucky sɛ pressure nni ani no so nti no wɔbɛma me aduro na mese yoo. Wɔmaa me aduro, afei mede aduro no gu so no mmom no, na Esum no reyɛ mmɔɔ. Na ma mewɔ adamfoɔ barima bi, ɔno ɔyɛ ɔyɛ chef, ɔyɛ aduane. Nti meyɛ biribi a ɔno na ɔbɛyɛ ma me. Na yɛreto me nana din, bra no na ɔhyɛ dark, specs dark yi. Baabi na mehu sɛ wayi n'ani baako no ayɛ fitaa a na ɛnte saa. But mantumi ambisa no nti m'ani no yɛɛ me saa na mefrɛɛ no. Na mese barima da no mehu sɛ w'ani ayɛ sei, dɛn na ɛyɛɛ wo? Ɔse auntie May, mewɔ hɔ na m'ani no tutu me. Na mekɔɔ clinic bi, eye clinic bi na kyerɛ sɛ baabi a mekɔɔeɛ a yɛse glaucoma. Mekɔeɛ no, mekɔ a na mehu sɛ ani no redum. Mekɔ na mekɔka na wɔasesa aduro no. Saa mede saa mekɔɔ Emmanuel Eye Clinic na ani no baako no asɛe. Nti seesei baako pɛ na mede nante. Wɔse ei, makɔ hɔ wɔse ɛne ante na ɛfiri hɔ na kɔ Emmanuel Eye Clinic. Nti mekɔɔ Emmanuel wɔhwɛ no wɔn sɛ ɛnyɛ glaucoma na mogya bi na abɛtae ani no akyi, mogya ne nsuo. Ɛka yɛ ne n'akyi na left ne deɛ ɛnyɛ yie bio but right no deɛ ɛbɛtumi abɔ nanso ɔmo no ɔmo ntumi nti ɔmo bɛma me akɔ Korle nti ɔmo refer me kɔɔ Korle na Korle Bu no mekɔ na mede me folder ne mayi ne kɔto mu a yɛbɔɔ din no a megyee so a ɔmo sɛ bra next month so so ɛsɛ ɛni ne so day in day out ɛdu baako a na ɛwɔ hɔ Obi gye sɛ obi abɛn me paa ansa na mahu sɛ nipa no. Eti na ɛyɛ den. Nti mesan kɔka kyerɛɛ dɔkta no sɛ ɛneɛ mɛma woakɔ private because na woka biribi sɛ wonni sika nti na mese kɔ. Na mesɛ ɔno ɔma me nkɔ ne nhwɛ na ɔma me kɔ private bi. Ɛno nso ɛwɔ din paa, wɔyɛ adeɛ nso paa. Na ɛhɔ meduru hɔ na sika a yɛ involve no 3 months treatment no na ɛyɛ 11,605. Wonni bi. Na wɔn nso ka the same thing sɛ ɛnyɛ glaucoma na mogya ne nsuo na ɛtaa yɛ akyire nti ɛbɛhia ma paneɛ. Ɛno no yɛbɛwɔ so pa nti ɛho ka no no 3 months deɛ na ɛyɛ saa 11,605. Na afei ɛde menni bi, mɛyɛ ne dɛn? Me nso adekyeɛ bia na mehu sɛ ɛdum. Nti presenter bi na mene ne kasa na ɔsɛ ɛne auntie me mɛyɛ news na ama wo. Nti ɔyɛɛ news no too hɔ no, ɛna nkurɔfoɔ startee sɛ ɔmo boaboa. Nti ebi frɛ a, ɔmo sɛ daabi, ɛnkɔ private no, kɔ Agogo, kɔ Agogo. Ɛne Agogo no deɛ, nipa more than 20 bia sɛ menkɔ Agogo. Nti presenter no na drive me straight to Agogo. Ɛyɛ Adom FM presenter bi, Mark Two. Mark Two, yeah. Driving na ɔde me kɔɔ no. Nti yɛkɔ Agogo no, ɔmo nso ka the same thing sɛ left no ɛnyɛ yie na ɔmo nso ɔmo nti ɔbɛhwɛ ɔboa no. Na afei mɛ maba mu abu kyerɛ sɛ Agogo paampaa na ɔmo se gye sɛ Kɔmfo Anokye bi. Ano ne su yɛ papa presenter no kɔkɔɔ me ano sɛ nyɛ hwɛ, yɛkɔ. Nti yɛkɔ, ɔmo nso ka the same thing sɛ left no ɛnyɛ yie but mɛwɔ paneɛ. Na yɛhwɛeɛ no na wɔn deɛ no yɛ kyerɛ sɛ aduro no a yɛde wɔ paneɛ no yɛ 2600, na private no ɔwɔ nso a ɔbɛgye 1,000 cedis aka aduro no ho. Na afei nso masan tua consultation 150 ansa na yɛwɔ, na kyerɛ sɛ na wɔwɔ. Nti no Kɔmfo Anokye nso deɛ, ɔmo wɔ a ɔmo gye 150 na watwa scan 200. Nti na kyerɛ sɛ no na ɛyɛ, but aduro no deɛ, hospital bi akora ntɔn wɔ hɔ, Ernest Chemist ɛna ɛde bɛba. Nti aduro no deɛ, ne nyinaa bɔ yɛ pɛ 2006. Ebi wɔ a na ɔmo akyerɛ 5 cedis. 5 cedis out of 2000. 2600, 5 cedis yɛsɛ discount. Nti fiti last year ne treatment a meyɛ no, mewɔ ani no so paneɛ, ɛno na ɛde me nam. Na doctor ama me wɔ ne nsɛm a mentena ase ma wei no nso ɛnkɔ dark, kɔ dark bi a na kyɛ sɛ ayɛ sɛ baako. Ɛne sɛ left na ankasa deɛ Ɛndeɛ. Ɛyɛ wei no de ɛnhunu hwee. Wei na mede hu adeɛ. Mewɔ paneɛ no deɛ a, oh, ɛneɛ mehunu adeɛ du akyiri. Me a mekɔ kurom kɔfa me nneɛma, but sɛ one month ne so na Ɛbɛso. Menkɔɔyɛ a na start dum na ɛdum kyɛ sɛ obi ba gye ɔbɛn me, ɔbɛn me koraa, mehu n'anim sɛ nsuo tae pan mu na ɛwɔ yɛwɔ so. So. Nti kyerɛ sɛ paneɛ no na ɛde me ɛnam. Wow, nti sɛ sɛ no pane no bɛwɔ akɔsi da bɛ? Sɛ Nyame bɛfrɛ me, agye sɛ Nyame bɛbu. Every month biara? Every month biara. Yɛfa sɛ every month biara 3000 ɛwɔ sɛ yɛkɔ? Yes, because mekɔ a meda hotel bi wa mewɔ wie a, ɛni no ɛyɛ me ya sɛ mekɔ akyi hotel ne transportation, Kumase nso fi ha kɔ. Nti mi dɛ mayɛ ne 3000, ebi wɔ korɛ boro nti paneɛ no a na ɛde me nam wɔ abrabɔ without ɛno no di. Nti ɛpa ho pɛ na ayɛ hyehyɛ ama. Na ɛyɛ dɛn na wotumi mobilize money for that? Aseresere yi a, te sɛnea wadom a waba yi saa, obi ba a na ɔde ato hɔ na kyerɛ sɛ wama me de number ato hɔ na ɔpa amanfoɔ kyɛw ɛne amanɔnefoɔ ne Ghanafoɔ ɛka obi akoma. Obi kora tumi ma wo one month na kakra wɔ hɔ biara. Obi nso tumi ka sɛ menni bi, but ebia a month bia mɛma 100 cedis fafa ka. Nti nkurɔfoɔ mmoa na mewɔ babaa mmienu, ɔmo nni ahe biara, nti ɔmo nso no a month bia wei ma me 500 na wei ama me 500, na kyerɛ sɛ nea aka no na ɛso so na mede akɔ. Wei kyerɛ sɛ wohia attention. Papa, nti na wokaa no ka kyerɛ wo sɛ mehia paa attention deɛ, mehia bi. Yɛhwɛ way forward. Wei nyinaa yɛ lapses in life sɛ nka wohunu yɛ anka ebia wowura sini mu no, nka wonyaa wo ho ma wo ho tɔ wo a, ebia nka yareɛ yi bi koraa na nka waa wobɛtumi yɛ treat wo. Bia mpo nte me nka. Yes, wɔn a wɔn ba no adwuma no mu no. As Maame Gyanwa, afotuo bɛn na wode ma wɔn? Meda ase. Afotuo kakra a mewɔ ma upcoming ne sɛ, ɛnyɛ wo tena mu ara na atu. Adwuma no nsɛm wom. Ɛyɛ mpaebɔ na ɛdi kan, ɛna ɛyɛ adwumaden. Sɛ wobɛbrɛ wo ho ase na woabu adeɛ na nea yɛbɛkyerɛ wo wobɛtumi ayɛ no, ɛno bɛtumi de wo adu akyiri. Though adwuma no akɔ fam, but ɛnyɛ wo nso yɛ adwuma paa. Nti obiara a ɔba biara no, mpicture no sɛnea me me pictureeɛ no. Ɛnyɛ saa woanhwɛ yie a na woakɔyɛ bɔne. Ɛno na woanhwɛ yie a mmaayewa no bi, mmabaawa no a ɔnyɛ yɛn a yɛabɔ mmerewa yi o, anhwɛ yie a ɔfeel sɛ director na ɛne no da a ebia ɛbɛboa no anaa EP na ɛne no da a ɛbɛboa no anaa ebia ɔkɔ aduro bi so a ɛna ɛbɛboa no. Dabi. Ebia na ɛnyɛ w'adwuma na sɛ w'ani na ɛgye ho a, yɛ adwuma nso ka ho. Wode w'ani to sini nko ara so a, Ɛsɛ sɛ woyɛ adwuma ka ho. Nti me deɛ m'afotuo ara ne sɛ ɛnyɛ sɛ wotena mu ara na ɛtu. Na um, mekae berɛ bi sɛ um, te sɛ wo yareɛ yi yɛɛ sɛ uh, obi na ɛtu wo adu. Ɛno no wote biribi saa na ɛyɛ saa so na ɛte? Me deɛ ɛyɛ a na nka memfa m'adwene nkɔ nneɛma bebree saa so. But ɛyɛ a na ɛba no sei no asɔfoɔ bi tumi frɛ. Ɔse ɛnyɛ kwa, ɛnyɛ kwa. Na mesɛ ɛne ɛboa me mpaebɔ mu. Because menyɛɛ obiaa bɔne, ɛyɛ adwuma na yɛyɛ, menyaa sika biaa nso o, me din kɛkɛ na menya. Nti sɛ ɛyɛ dutu o, sɛ ɛyɛ yareɛ kɛkɛ o, medeɛ megyae ma ɔkɛseɛ no, ɔno na ɔyɛ yaresafoɔ. Na mewɔ gyidie nso sɛ, sɛnea ɔtumi maa me baako no, anka mmienu no nyinaa o, na wama me baako a metumi de kɔ ba no, Mese me gyidie ne sɛ da ko baako mɛsɔre no na wei no nso hu adeɛ. Mewɔ gyidie na menim sɛ Nyame bɛyɛ. Na ayi ɛɛ ma me musa asɛm bi tell hospital no a ɔmo ɛyɛɛ wo saa no wayɛ w'adwene sɛ wo de ɔmo bɛfa mmara kwan so anaa? Mekɔɔ hɔ adeɛ no yɛɛ me saa no mekɔɔ hɔ na mekɔ bɔɔ ɔmo amaneɛ na doctor no se o mekae date no a mebaeɛ na mese a mekɔ kyerɛ no ɔtwɛn no so aduro no nso a yɛde wɔɔ me no Ɛyɛ malaria aduru a ɔbobɔɔ din bi ɛno no ɛntumi nkɔ so biribi saa nti me deɛ menkɔ so a na menyɛ treatment no megya na mesi na dɔkta baako nso ka kyerɛɛ me sɛ ɔma no ate aseɛ sɛ ɛyɛ aduro no ne mixing no na wɔde wɔɔ me no na ayɛ no saa ɛna ama mogya no bɛtae akyiri no. Nti ɛmaa me de obi kaa me ho na yɛkɔ na meka kyerɛɛ dɔkta no sɛ, mɛsrɛ wɔn, me ne wɔn ntwe me tuntum, wɔn mmoa me, because seesei nea ɛrekɔ no, wɔn nso wɔn nhwɛ eye no, nti wɔn mmoa me na memfa nyɛ me treatment. Da a mekɔɔ hɔ bio no, na wɔn ayi me din afiri computer no so sɛ memmaa hospital hɔ no. Nso ɛhɔ ara na na mekɔ, mekura wɔn card. Ebere wo wo kɔɔ hɔ saa no the last time a wo kɔɔ yɛ no sɛ wo si hɔ koraa da. Na me so me card ni me kura me card wɔn sɛ ɛneɛ problem bi ba na wɔn yɛ extension bi na ɛka wɔn machine na ɛfa nti no ɛnim saa deɛ wɔn hu koraa wɔn nkae aduro ko kyerɛ sɛ doctor no koraa nkae me mpo nso mekɔ hɔ a nurse si maame gya hɔ a maame gya yɛ treat me kama wɔ hɔ. Nso no, ɔno na kyerɛ sɛ wɔn nnim me koraa. Ɛm sɛ ɔfo sɛ mesi wo sɛ deɛ yi. Nti sɛ Wow. Nti na medi kan kaa sɛ mempɛ sɛ mɛbɔ hɔ din ansa. Nti nea aba no. Nti w'ani ne fira anka afira kwa. Anka afira kwa, anka maka dɛm kwa. Wow. Sesei yɛbaa ha no, yɛmmra yɛmmra now how life is treating you, business sɛn na business si teɛ? Sesei business te sɛn? Sɛnea medi kan kae no, afei na mastarte. Meyɛ beads, waa wohwɛ a mede yɛ bag, mede yɛ mpaboa, asen mu deɛ, ɛkɔn mu deɛ. Nea yɛde hyɛ yɛ ti. Hmm, wei sɛ yɛyɛ waist beads. Waist beads. Aha, obi bɛware a, n sɛ yɛbɛware a yɛde ahweneɛ ka ho. Nti woba na wotwi so beads ne nea ɛyɛ wo fɛ no a, na mapa sɛ ne sei. Ama na wode aka nneɛma no ho akɔyɛ ɔbaa no ho ade fɛfɛɛfɛ. Ɛna ɔsɛ hu. Bag beads na bi na mede yɛɛ. Yeah. Wei deɛ yɛasɛ Burberry's. Burberry's design. Bi koraa nso na ɛwɔ n'akyi. Ɛne ne mpaboa. Mpaboa no me ara na mede aka ho sɛ ɛbɛyɛ fɛ na. Me ara na meyɛ. Wow, wo ara na ayɛ o. Me ara na meyɛ. Wo ara na wo weave. Me ara na me weave yɛ. Na wo But sese m'ani ne nti no, m'akwadaa yi, Apprentice. Ɔno na ɔyɛɛ nneɛma yi nyinaa. Wow, wow. Na um, obi bɛbusa sɛ wobɛhia nkwalaa a wɔn ɛba abɛsu. Hia nkwalaa a wɔsua. A mɛbie no foforɔ yi koraa mepɛ nkwalaa na price na megye no makyi. Mete so koraa na makyerɛ wɔn. Na wakyerɛ wɔn. Te sɛ bi a sɛ ɔba ne ɔba abɛsua na wobɛgye no 100 cedis a wobɛ wobɛgye 50 Ghana. Ahaa, me ne no bɛkyɛ mu nneɛma. Ayɛ foforɔ yi saa na mepɛ sɛ meyɛ no. Wow. Ɛna metumi koraa fa nkwalaa kyerɛ wɔn free. Mehwɛ obi a nneɛma mu nyɛ mma no na ɛdidi a, mekyerɛ. Makyerɛ nkurɔfoɔ bebree free a mangye one cedi koraa. Wow. Ebinom mpo wie koraa meda ase koraa wɔmmɛka na Fa wo number to dwa so in case sɛ ɛnnɛ na obi akyance koraa wate sɛ eh, Maame Gyawa ɛwɔ eye problem a ɔpɛ sɛ ɔboa wo a, wo number ɛna obi nso so pɛ sɛ ɔbɛ ɛyɛ sua adwuma no bi nso so a. Me number yɛ 0243 0243 725 725 888. 888. Na wapam wo kente no awie na wode aba na yɛayɛ beads no agu. Agu anim. Ahaa, wɔn a ɛware no titiriw na wɔtaa yɛ.